ensem bi na media no so na ye ho se ya bra pinin Captain Smart and ka asasam no kwasam ne se wankasa yi ebra so se wo se ma ye journalist no mo ho se wo manum asem betimi abɔ man Ghana asem a wo mo bɛka no ebetimi abɔ man enu ti ebisa se so media law school na ye kwa media law and ethics na ye kyerɛ ye no ebi ni ana Ghana de shemo bibi akwaba e de ba too much GHS so afei ni wo hu me amesrew so be subscribe ni wa like ya share video no so adi ama me no wa bob bell no se be ya upload bi atom a wo benya bi ahwe na so anya bi atie na anu ada na betu odwa ese ye obo ase ne important mu ho no mo de chese ye tututuo bi akoso ho no mo ama enam so ma nipa du ahwere wo mo nkwa edu so egwa sabia wo mo prepra na ye be pie mu no na chese nsem dodo na na akoso e mampani oti adwam John Dramani Mahama ahye se ye Anglo Gold Ashanti wo mo emfa nipa du na wo mo wuo no ho ka na afen so wo mo so ededa ya sabia no wo mo nyina nhwe na ahoto ntimi mra na ba ne sikatua biala wo mo nhwem na wo mo anya ne makama emfa mo eno na ba betu odwa ema Captain Smart ho abebo asemi mu a wo mo kyerem se wo no kasa bi obekasa emre bi na ahye youth ni kutupa ama sa ha we nyina aba eno tie osubuo bi a nyina no ye fambo eye Captain Kwadwo Smart adofunu se we na abeto ya pono so a ye ba betwetwe ho sere ne abasa ye twa ho sima pani ye ba ye de nkomo no atoas from your search and one banners, and won't come and hope recon. Now your mother good a quab and your fan common and so. All your manner to say, Yamiado mammy. Now Abrabomun so any muco saying, Oh, Boko Santa for there be almost kind of Boko Santa for us and Kabaku crabba. Come who said it just a one no more canons, ya name man echo. It is so baby I can be that because a man in Senya one yard in the center for party. And your book to me man can be I say, ye quani as I have a baby dear. Yamima me man no more who sent her forward. And that form one answer that go then somewhat between jar, a call was an important warrior was semper, and our cost one now said ye econo. Mining, gold mining, gold mining. Am I you to funny be I relaxed wa brabum? Sans a sa in cron chronosphere, the annual boise, or quatakwa. Oko board dear sound krono. One more gold na nkasa Emma and Sassy Bebrain SSA. You to follow the woman who Jim and Neshara was somewhere. I'll to a you to be and soldier for PM woo and a chiato 29. Eddie some now. Yo, mamma me das na fi min chia wati fo so ne wahwefo na ayare ho sem se ne wo kan no kwasem ne se nra ensem ne beto monten so na ayare ho yi pa se emaburu mojamu no sei na mo nam sa kwan we su atoto maburu du ebusua bi daache ne wo mu ebusua bi ti ne wo mu bi mo koba sa ne ebusua bi adidi eno ti se koba ne se ya na akwa yare ho so na so ne nyine mu na nya ba ye beka ne se nyame fo mu kransie na emabunu no anya hweye kamia ye se aban esesa yesa atutrasem koso yie pa gold asam ne mine na asam ne de ne kanu minim se Ghana no na eje ne nsam o se de na Ghana ya nye ne yie se de nso na ye wura fie ho ani nta se gold no ayese bola soja no no fe kakra o menya nhwe ne yie a ebeje ye nsam dako o mine Ghana nhwe ne yie a gold ho nsensam no ye bekita ne hwehwe hwe ne yakoda sorry kwesida bakudakro bakopo mabunu so mo kwa one site enye ho na wo so mo kono because AGA no enye aban dia eno nti private company e wo license adwuma nti asembisa ne se wo mo kopɛ den wo ho ya mu ye kromafo a munnim se aha company wa ha dada di dwuma wa ha mu kokopɛ den wo ho asase mu se akwakobo na so ne nyina mu no nti ye bisa se na bibia ni ho asojafo ne betimi aye so mbesa ne so de gu so ana ama akwakofo house e de abrabusua no Dagol on say ye hwe se no sade e wiase ne kona be 3 years today and na sojafo bi nam so far so wuye ni nyina no mabunu bi a wo ka wo ho bo mu ene wo ku saafo no wonya hwe o se
ebra maguni ebepie mu ho anase wo mo hya asase na se a wo mo di dwuma no asojafo enya atepop se da bi se yankenya ye ho bi o metimi abekue san so wo ma ye bida enti wo se yensu ye kire wo mo se sebe ye betimi aye adwuma no nti na e bi e mo mo de mra hye wo mo nsam sa okay ma ye re fi se nem di kan asojafo no wo mo nye private company enye private security company bi na asojafo no wo mo ye adwuma eye aban asojafo eno nti wo mo ye aban adwumayefo AGA eye private company a menye sure se eye asojafo no na ebo AGA no ho ban wo mo private security wo a wo mo bo ho ban se bibi koso wo ho na kobone a ho security internal security na wo ho no na be hwaye enu nti asem se sa sojafo ye eba mu no wo mo firi he hwan na frɛ wo mo na hwan po na mu a order no so wo mo tutu no enu na ya asem na media no so wo mo bisa efiri se wutietie media no so nkomo a ekoso a ene eyewitness bi a account a wo mo de ema ebi mo kyerɛ se apro mo kopie mu ho no ai na mabune bi hyehyɛ max ni ade na illegal so de illegal enu nti ye metena ha kasa wo ma ya ade ana se ye condemn act no kwan bia so enu nti AGA for security for no hu wo mo ema na nti ye kyerɛ se mabune no kura bi kura bu nkotodwe a na wo mo pɔ ma nti ka AGA security ne de na nka wo mo handle issue no but be soja for ni free buy ya call because so ansa na etuo ne sane no ho na asembisa no wo no na se tuo ne sane ase ye se abre bia no kɔ baabi a self defense de o sa wo ye enti do so ma kɔ pie wo mo so kra na se de meka se ebi asipan ni nti no se be ya ye nyema ne nsa nto so ne mprensa so ne nan so no ene ebeyi mu nyina ade afiri ho no mo na Ghana fo nsɛm wo mo ka se Captain Smart ne hye kyire pia no asɛm be free pani bia nu ma ba bia ne se edi so ana maame enye asem ebefri panin bia nu aba ne wosi edu sifi se enye panin bia ne ye panin panin bi wo ha wakasa enkohwe ba panin bi so wo ha wakasa ekopa ye hwe obi te se Captain Smart a wonye panin keke oye journalist a enye afei na wodi dwuma no wakwadiri wo dwuma nim owo nimde owo musuahu no enu nti se ensem bi ene na media no so na ye hu se eye ya bra panin Captain Smart ene ka asasam no kwasam ne se wankasa yi ebra so se wo se ma ye journalist no mo hu se wo manum asem betimi abɔ man Ghana asem a wo mo beka no ebetimi abɔ man enu nti ebisa se so media law school na ye kwa media law and ethics na ye kire ye no ebi ni ana se amonya central ni mapate se Captain Smart ebegina TV so radio so ahye mabunu no kutupa se munyina afa mo hunyim monkogu amenanim wonnim sam na so wo kan wasam no enye illegal mining site eye company a wo license a eye adwuma enu nti wo hye mabunu se wo monko ho no monko ye den wo hye mabunu se wo monko ho no omonko ho as den wo hye omo as what enu ne na kwakosi o bia no nim se asam na ya no wo kan ne tra asa keke se Captain for se ne nsam a wo kan no enko ba bia we bi na hu se ne nsam na wo kan no enko ba bi asam na si last year na so hwe se si ye se ne wo kan na ano no enu ne nam sam asa asem wi asi na da gold se obi asem a wo be kan no e wo se fa papa film no afa boni afim dey nti na mo kan ne sa asem no asi ne chenchena da se Captain Smart nsam wo kan ma me ye wo man a emabunu no ani abrededa ye wo man a emabunu no esu se komo de wo mo deda ye wo man a emabunu se sei ebuo ni ho biem ena ye wo oman a emabunu no so ehwe ye mpanifo no kasa no motu ho anamo enu nti se obi te se Captain Smart wo kasa edomutie ye po ye mpo Captain kasa edom abra ye inauguration no se onya videos ni bi hwe a okopie mu asen kame so ye mampani anesa hwedom a na boje no so enu kire se wo wadofo a wo fan base a wo kasa wo mutie yie pa enu nti se obi te se Captain hu platform na ekita no emudura eye nanu mu asem emudura eye tofo ne betimi aye na so betimi akakasa bia kekefre no mu aba esonsunsanso ne esonsunsanso e benya ne yenya no se wotim be hye mabu no kutu pa se wo mo nkogu amnanim wo mo fom ho nyina kwagem na boys na ni abre komo de yen ebia nie mabu no so trese komo de o mampa ensam wo kan nso nkawom komo de wo mo amemu atwa mu dodo na aka ne sa ankoyi enti obaburu nso se be ye obeye adwuma de akona because na adwuma nso ni o mayi unemployed people be breni egu o mayi nya adwuma nye enti se ba ne se ye nya Captain Smart na se journalist kese e ma na kire ba bi e kwan se Ghana ha no is enough and I say Debbie mon chire kwan no na ye munya motivation na ma motivate na mon chire kwan no se be ye abre bia no ye betimi ehunu kwan no enti ye nya aduane ni ekomode ye de a
obi si yankwa esese yekọ enti maame yenkwa osase yekọ ne yekọ ye ne ekosi ne eye sane mehu yanka eni aduro se waduro anka bi anka omo nkọ enko fa ba mo we te se ma but eni aduro ni ntina waso omo so try omo lak shade maame enye asem bi apinimu bi beke bia na mo betie be di akiri ena me di kan ye no yenkọ enti ewose yekọ captain wo ka no galamse yade aga na ha ye kune denden a ese yensuo ese yemfudie ese yensase enu nti se yenya private legal mining sites womo de womo ye no ma hwe so mo ye ne kwan pa so mema e refi so be hwe na anglo go de na womo ye no omo ye ne pepepe amna no mu beto mu wi omo sign cover amna no so kama enkofo how no we ne biamba na mum se mabuni fa kwoti kwan so kowuram se ne captain kire mo no ma de akira kwakwa ye no e kowuram kotu amna no omo be wie no esan so omo ni akotu mesom de be ye adwuma ne so omo be gya amna no wo ho na womo ko na afia kwakobo AGA no dimbone se womo e na essence asa so na obo hwe na ye mabunu no e na afa kira kosi omochi e ye sa abone no enu nti e wo se ye kasa kire mabunu no se enye bibia ne enye na meka se komo de wa ye mfa ye nsam yenu endidi funfuma ne nye yie aban se san hwe ne ye koso enti ye kra na monte so ka bi kra kire se an NDC aban no e promise yom se omo bombe mo madwuma ye e na omo aban so omo kwakoje madwuma na omo ye we aban se san ye nya mabunu bebre a ese ye kwakoje aban adwuma ye ko bo ho ban ene ade ye mfa mra nhye ye nsam onye sa ade wi yemfa mra enhye yesem emfa nye sa tutura sem we ebia ne se hwakra ahwere hwe akra ahwe odi wo mo awu no podi mo wuko no mo prepregu ayarsa bia nyame amfafe ne bi kodi demo a wantimi ansan sore nyina wona mienu so bia wachi na bi obegina radio so obegina TV so no ka asem bia obadwene hu mienu ansan wo so sa na mo no ebra so se ye journalist no mo kuta mic no omo kura platform no omo mo kasa ho nti wo mo hu se oman na yetim no omo kasa edom tie enti omo hu se ne omo be kasa captain ye nipa bia ye nyina ye bu ne pa ye nyina die ne so ye nyina ye penasem se ne wo ye n'adwuma fa se ne onsuro so obeka no kre se no hwe politicians ni mutimi ka bone so mo ko chewa wo ka kire mo ka ne kwan so na mum se wo mo hye emabunu kutupa se wo di mpanifo atam no de eno de ye sere se ebra so pesa ansem no otete so o hye nkrofo kutupa ne ade and that go se enya by force se me hye ukona kwa bibise eni so ka so hye wo mu kutupa me no anya adwene wo kwan bi so esa nse me na mababa me ye me program ena makasem enti se me ka se kokun maame a chese me ye presenter me wodi ntu ko kokun maame ana maame o kasa kokun ma ebe ye wonwa se yete ha ye kasa yi wo wodomo ehwe omo pe wasem pa enu nti asem bi ebepie firi wonum no se nya nokra krampo esa se wo na wo kan ye nti eye nokra ye wo maybe me ko market na enkomo bi ema na wo market no edi nkomo na asem bi esiga na ha ye nya presenter bi a oye well known oga na ha o kan asasem no enkomo maame ni di ne ba ko kan se o asem we de meti no ni pasmesi a waka na de eye nokra e kire se ne nipa na giwadi no sa asem na wo kan enye nokra kra na umu gidie nti so ye nokre enu nti se ne wo beka ne bia no obeji wadi enu nti se ne captain beka na asem bia mabunu ne ta na chi kame esa se Ghana ha se mabunu so sansam ne ye didi hu sansam ne so enu nti se ne captain beka asem ne bia no mabunu be bra so na captain ka se na Ghana ha na se ya hwe yi a na aban betimi da ne butu na hwensem wo ka de fa Burkina Faso mampeni oba aba Isra inauguration ya se wo ba yi na se papa no koshia kufuado obetimi abonitu akunu na se mahama beto papa so Burkina Faso betimi betu aban na gu ensem bi sa no yenka bia Ghana me say oman Ghana wa se ne bebi oman ne kɔ ne nsem agilance ne kana ye feel se eye wo mutimi kan wa kire power o mu nsuro tumi o mutimi kasa eye time bomb Ghana time bomb ne yete no ade na ekoso no se yenya mpanifo bi ankasa nkire wo mo na yamfo mo atu line no mo se wo mo chia enti o mo sensi kwen no mo nya adwuma ne kroje se ne fata me se oman we time bomb da kro ba ko e be sore no ye sore ne yente asempa ne aton oman ni na se na ada ne ebutu enti se ye hwe eye gold ya ekoso ya adenti na Ghana fo chimu adenti na se ne mo mu ne se mabunu no eni ni pafudum bi wo hono ma gold na no mpese omo ye sade eji enye omo site a omo kwita omo license omo de ye adwuma adenti na saa kwanya na se saa kwan na so bi Ghana fo so ntimi nya wo omo akasa land no omo so fanye se be ye na machiwe echi na machiwe illegal ni betu abitwa
ɛno na mɛgye de sɛ aban a etwa mu yɛ NPP aban no ɛde biribi ba yɛfrɛ no sɛ small scale mining a community no mu ana na kɔmbɛkeka mo ho abɔ mu na wɔma yɛ nanso yɛnim Ghana ha sɛ amanyɔsɛm kɔ wie agye na afei yɛtete amanyɔfoɔ no kora pɔ bi din sɛ wɔn ana asan gye small scale mining no ɛyɛ ɛno nti na wɔn ntumi ntu maame hwɛ sika wɔ hɔ ɛwɔ tumi ɛno nti mmabunu no ho sɛ gold ne sika wɔ mu no aseɛ tu bɛyɛ den ɔbabu na owura mu na mu kɔba baako a sika wɔ benya no kasa de ne kwakɔso adwuma afei na wokɔ akɔtena adwuma mu akɔso adwuma mfie mmiɛnsa ansa na wapɔn no wakɔ bi shop da bɛn ne kyena na osi amena no mu kɔba ayɛ a na taa so ayɛ ma ne kotoko gom ayɛ ma ɛne otisi abɔnten a ne opi otimi tɔ ɛmɛ yi otimi frɛ ɛno nti ɛbɛma ne kun na ayɛ den nanso ɛbɛsra aban no sɛ wɔn ɛbrɛ so sɛ wɔn hwɛ mmabunu ne pɛ adwuma yɛ wei kyerɛ sɛ adwuma ni wɔn man ne mu sɛnea wɔn ka no wei kyerɛ sɛ mmabunu ne pɛ adwuma yɛ because babunu bɛyɛ de bɛn wɔn sɛ beebi a meekɔ yi ɛyɛ owua no na meekɔ nanso babunu ne ti bɛkɔ akɔgye sɛ wɔkɔ akɔkɔ ɛyɛ deɛ nti na ɔbɛkɔ ɛyɛ sika nti na ɔbɛkɔ ɛno ti sɛ gold no nyankopɔn deɛ fɔm agudie no akyɛ yɛn ɛwɔ hɔ na sɛ Ghana yɛbɛtumi atu a yɛnkeka mmabunu no mmom yɛma ɔmo license yɛmfa mo mfa nteteɛ mu yɛnkyerɛ mo kwan mo fa so a ɔmo bɛtumi atu ɛfɔm agudie no kwan pa so na ɛnsɛe nsuo ɛnsɛe nsase ɛnka ne na yɛtumi ɛnyɛ sei nti ɛyɛ de na afei deɛ ɛba abɛduru ha aban no na gu ne nneɛma mu dodo anaa mmabunu na atumi atwa afa aban no so dodo menyɛ sure saa ebi nso sogyafoɔ ka ɔmo ho yɛ nipa du ɛna atoto yi ɛno nti sɛ yɛtumi keka wɔn mu bom ɛkyerɛkyerɛ ɔmo kwan no sɛ okay sɛ gold mine no na mo bɛyɛ a ɛkwan pɛ de bɛfa so nie aha ne ɛde ma mo nyɛ ma mo didi nkɔ ha nsuo wei na mo fa ahoro ma mo nsɛ nsuo na ne yɛ kyerɛ mmabu no sɛnea wɔn nyɛ na ɛno bɛma komatɔyɛ ma ba ɛno bɛma mmabu no anya adwuma yɛ ɛno bɛma mmabu no nso okay ɔman na yɛwɔ mu na afɛ deɛ wɔn mo ɔdwene yɛ ho nti yɛn nso yɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ ne kwan pa so na yɛnkɔ nkɔfa sɛ yɛbɛyɛ illegal na afɛ yɛmfuo ne yɛ nneɛma no sɛ na yɛkɔ akɔsɛ NPP abayɛ kɔɛ no yɛ adeɛ baako a ɛkutia ne yie paa bi de sɛ NDC abayɛ ɔbɛhwɛ sɛ saa illegal mine na ɛkɔ so no de nan bi si fam na wɔsi etu ase wɔ Ghana. Na ɔde ne nan si fam na otu ase wɔ Ghana wogye di sɛ ɛbɛboa wɔn ani. Ɛbɛboa maame ɛbɛboa because wɔn a benefit from illegal mining no esu akyɛn wɔn a suffer from illegal mining because mfudie na nneɛma a ɛsɛn no yɛn a yɛ suffer no yɛ dɔɔso kyɛn wɔn nti yɛntumi ma nipa kakra bi na ɛbɛ benefit no ɛno nti yɛn nyinaa yɛn ho kɔ ahihiahia mu saa aduro na wɔn de horo gold na ɛsɛn ebi kɔ nnuane a yɛdi mu ebi kɔ nsuo a yɛnum mu ɛbere bi edu ɛsɛ Ghana ha research ɛkɔ sukuu akyɛ sɛ yɛanhwɛ yɛbɛyɛ kakra na yɛbɛkra nsuo a sɛsɛ ekura yɛasate kra nsuo no de ba wɔn Ghana mu a wɔkɔ shops malls ne adeɛ na yɛwɔ foreign bottle waters wɔ hɔ a yɛtontɔn ɛdeɛ nti na wɔsɛ basa ɔman yɛ akanyame akyɛ bibia wakyɛ yɛ nsuo wakyɛ ɛdeɛ nti na wɔsɛ afei nyame de ahyira wɔ man no ɛkame yɛ sɛ ɛbɛyɛ adane no media ma ɔman ne nyinaa ne sɛneɛ aban bi ntutu ne nneɛma yie ɛno nti yɛbɛsra amanyɔfoɔ no media me se illegal mining sɛ ɛyɛ illegal ɔmo man ne illegal fa ma ɔmo yɛpo ɛkɔ so nti ɛneɛ yɛnim sɛ ɛkɔ so no ɛdeɛ ne yɛbɛyɛ a neɛ ɛkɔ so ne yɛbɛtumi ayɛ ne yie na mmabunu no ayɛ ɛno na yɛnhwɛ nyɛ Ghana for akyire mu a ɛyɛ akompere Canada Japan ɔmo susu sɛ ɔwɔ ɛyɛ nsa wɔ saa deɛ nim ɛbɛtɔ bia na ebinom ka ne saa na Canada deɛ ɛyɛ dan na otimi nya ɛyɛ adwene anaasɛ ɔwɔ nsa wɔ saa dwumadie nim no wɔte bibi saa na sɛ na nsusu hu deɛ maame atesam no deɛ bebree na ɛkɔ so ɛna NPP fo abamu yɛ twɛ mu yɛ bobɔ bebree din na ne akontama yɛ sekura ba Ghana ha yɛ bɔ wuntumi din de bata ho yɛ bɔ NPP gurus bebree hɔ a yɛ bobɔ mu din de abata ho sɛ wɔn yɛ nkrɔfo a illegal money na ɛkɔ so no ɔmo benefit wɔ mu yɛ san so nya NPP fo mpanyinfo no bi obi sɛ women organizer wɛ maame kegyemfo a yɛhye ne excavators ne adeɛ ɔno krampo na ɛyɛ legal na ɔwɔ license a ɔde yɛ adwuma no yɛhye ne excavators ne adeɛ ɛnam sɛ yɛpɛ sɛ yɛtu galamsey no so sa ɛno nti wɔn nyinaa di adanseɛ sɛ galamsey no yɛ adeɛ bi a ɛtia wɔ man Ghana yɛni nye ho a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛtu ase no nti yɛbɛsrɛ sɛ aban na aba no ɛnhwɛ na wɔn nye biribi fanfa ho sɛnea ɛbɛyɛ na yɛbɛtumi abɔ yɛfom agudie no ho ban na mmabunu no so ɛnyɛ adwuma yɛ. Dagold wey deɛ yɛbɛda wɔ ase sɛ abere bi ɛhwɛ wɔ a wonya brɛ ne yɛbɛdi nkɔmmɔ yɛbɛsrɛ sɛ wode afutuo kakra bi ɛbɛfa mu ama wɔn mɔm ahwere wɔn nkɔ wɔn deda ayaresabea nsɛm bɛn na abɛka afo wɔn ho na yɛmfa nti. mate ɔhema ne mɛka kyerɛ wɔn no sɛ wɔn ahwere wɔn nkwa no yɛ mabusua nyinaa yɛ akɔ yɛ mɔm hyɛ den ɛnyɛ ne yɛhwehwɛ ne ɛni mu ɛnyɛ aba ɛno nti abusua ne yɛbɛsrɛ sɛ wɔn nyinaa wɔn kyekyere wɔn werɛ na wɔn nso ɛda ayaresabea ne yɛsrɛ nyame sɛ ɔbɛma wɔn ho atom no wɔnya ahoɔden na afei mabunu
nyine yasremo ne se komodo wo sen wontimi fa wonsam yenu endidi se aban na waba no wo pepa so be ma mabunu adwuma ya enye gidigidi den tokwa ye ekoso yi enye ye kwade ye japade ye bo ban no ho ban no eno ne be ma ban no enye adwuma ye nemom ye ma ye nto ye boase na yenhwe aban no se obede niam begu akoma feya na waba eno to se NDC mabunu ena se emabunu wa Ghana de mrahwe mu nsem ekoye bibisi a gidigidi se ya ne bekwa kusinti ebesere mabunu se omo beso omobo na omama oban no time na mgidi se NDC aban no oman ni ye yonti no bai obama mu nyina adwuma ye Meda se abusuafo ha na brebe makwan e ma ye de yenkomo no nyina asie mesra fe no ni abo me so abe subscribe ya like a share videos no e de ama me just so hema e na me so makra